Nanoma Chiame, Otumfo Chiame, Madaroma, Ewie, Se Muhunu Yenea, Yenkrano Boni. State schools, state primary, state boys, and now state girls. Schools, miensei, nananom, Madaroma, Kotokohene, Sukua, Okoye, Enono. Nyame Atom, school, Enya, Enfie, Eduwachia, Nyame Yadomwa, Afie Besimuno, Ena, Yebeshe, Sa, Efein. Na nananom, Madaroma, Ene, Eyewukudei, na mpenimfua ede school yano head master and mistresses awomo eka ho SMC executives yeby de edikan yebema kotokohene ade tochi na de tosonso no yaba na yaba besom yewura ene ewukudei na nanom bio Madaroma na yebesumu ewie no de afaso so no abokotokohene amane se onoa ne suku nyame yadom afie besimu emfie eduowotwe de edikan ye bono amane se amamre kwan so no emunhie nyina no ye de beba abeto nanim na de etosonso ebio no yasre tumedie no enso emunhira e free kotokohene ensem na emwa hudo bia nso a kotokohene dwumadia kesia eyiwo no anu school emfie de wotwe afididei no oba bedie no de kotokohene ebede beboa ama emfie de wotwe no so no aye nimunyam hye bia nso no eno so yasre e de free kotokohene honomo nananom Madaroma yebe kotokohene esuku aboa no woni hwe kora no a wapusa nensa enunti yekura ensam no snap pentu ensia eye adaka baako eno ena yede eba besumoye nananom Madaroma yebaya inkura no boni nananom empanimfo a eba ye ebesumo ene ewukudei Mia make say medine di bosie amponsa mensa mene assembly member ma abrepo junction sanso so ena openina otoa misui enso no eye Mr. Esiama ono ena eye state boys headmaster ora Emmanuel Mensa enso so no eye SMC executive member nananom pacho me de bema na omo ade atoto aso pacho ye frame Dennis Akosa me so me SMC member me say PTA chairman with us nananom pamcho me den di Peter Akwasi Project fi SMC chairman nananom pamcho ye frame Ekuase wa headmistress state MA primary nananom Madaroma ye banye yenko aso ne ba ye ne suku nkwada no ebia also ewo school no mu eba ye no mu nyina ebo mu ebesom ene ewukude Nira meso ebru Madaroma onana no mu yiso mu gina ho ema school ahodo miensa eye state primary state boys state girls Madaroma sa school yi omu enim se Madaroma ho ena wonya won titi frase na Madaroma nyame adom afie besimu na school no ba enfie de otwe omu na makwanya yi so ebe yiwa sotire na omamu ahun se Madaroma ba bia wonya asabe ontiti free ye no de atu omu nie eduru on mo a omu asre na de wani monyam abeta akire ama wiase nyina ahun se ampa ho na wofri ase na ho ani monyam so bia so mu so na mpanimfo da no nyina aka bom nkwala afi no mu so afri ase esua de omu nyina so ka ho bi a omaba nti omu aye omadwen so omu ya hye nyina wie enya da no poti a Madaroma mbesa abo anim be fa krachfo so
ama hu dapoti a wɔn de bɛdi saa adwuma no ti na deɛ wɔn so wɔn no bɛdi adɛ na wɔn afa kwanya so ayi wasotire sɛ wadaroma baabi a wonya wɔn tete efiri yɛ efiri wɔn frase no baabi a wɔn aduro ni wɔn hyira ɛne wadaroma wɔn mpa abɔ pɛnti ɛnɛ wɔn anya mfie aduɔwɔtwe a fie besi mu yi na wɔn bɛhyɛ ho fa nti wɔn baa wɔn sɛ adɛ a wɔn no bɛdi yɛ wɔn kurom nsɛm broni nsa pɛntu nsia wadaroma deɛ wɔn no de bɛdi adɛ no de bu otumfoɔ dɛm ase papaapa madam ebro Job. It was also state primary and a state model. State primary no. Headmaster no. Sabi penyo down no master. And middle school so Yo. master tinka. Ona middle school so master tinka. Class 1 Mrs. Ochre in the chair, my dear. Say class 1 Mrs. Ochre and a chair na dear. Class 2 Say class 2 Miss Kwadu in the chair, my Say dear. class 2 Miss Kwadu and a chair na dear. And class 4 Miss Rose Sidiampi also chairman. I say so Mr. Sido Ampon so the chair na dear. So the name one Yame Adam Odibia school. What the Young Yami school pa. so how the school pa Middle school so Joanna Boampon also no also say your comedy school so say Joanna one pound also so much na there. And the teacher back one no form 3 we need form 2. Young Na ye wo ho anu aba ye tuni din ko kalio. young so mo teacher back one form 2 no form 3. Angola no mo ha o si an no obi amfa ni train to no we twa ba sa. Young say almost teacher back tin no form 3 or form 2 go mo na form 2 ho to mo tuni din teacher kalo oba no abesu mo say mo ha mo say teacher ni no o say an no o say form 2 ho wo twa obi aba ti da bi oba no mo ye nsiso say be na ohun mo bu nu pe na em sisi aba Primary school the teacher Mosi. say primary school the teacher Mosi class 6 on na chana there also boy abasa. so say o yo beti an boy aba mo say be o kire wa there Na ye wo canteen. say ho na me say connect school no na hu ni die o ho nti na o mi di abonten canteen Ye canteen mai. so we canteen man kura ni nyina Simple anka preni atititi kitama ye ne eko. say waga present take it mamo na ko didi Na ye mu bi wo why discount mai ye nto ticket no. yom Ma me bi ye friend matam baba no oton mo ni ade ho na. yom so boy man iska o bi take it no o ntwa take it no na mama bi na fa matama ba na say ho na o take it no na ko didi ho Ofri oye aduane free so amen kuto ni ade no ode aye stew na ma. oye se be aduane no efi so ame wodi kuto ni ayi na aye aduane no konkun kan na ye ka no no ho na so ode be si eton sa aduane no Na ya na aje ohun ti ko classroom a. Yom. Ni ehun so an ko canteen. se be wodi sa aduane no pe na aje wo ho enti wo kwa classroom pe ne wo se wo de wo kwa canteen na se aduane na go di enti E ni ba aje pa sa ma. se ba sa pe ne teacher fo no ye twa ba de atian Ndi me mo se wo mo se school no atete no odi bi de wo nyinara Ne wo pottery ni ayi nyina wo. se school no na hu ni de wo ho a se be o ma shop no nyina wo ho E hihye niema ye che Yom. se de si ye kula no mo ne niema nyina. so mo chire no rebe wo school mo no mo a na boa ama de su akoso Ye teacher no che ye pottery. Na ye pottery ya bon chance da na ekomu. yom Obi to obo na kobo mu. Was say who throw the stone to make the chance kwankura nkwan. yo go that way bro said hero I was we win about the school no of fa ba hu mu ne ma nyina ba fo mu nyinara sante ne rain fi wo mu se du ho no mu a mo ma ka che fo na so te a adbonyam se bi azo be se bi wa ba she school ba adobnyam ba ro mu da se enkola no wo mo ma me che mu ro na ma ji sura